Yada yamia se premu atu adesma emamu nyina mu aha na yama mu akwaba. Ebra so se yade nsam hodo ayansa ka no bra won nsam no droso awie yi ana yade ebra won nsam a wobetie no ebi ene se Bible Society of Ghana dia to dwase nchekura Bible bo ebekosoro. Dr. Kwaku afri oso for hwempotam na afenso abode mu nyansa pe anopa wa chechira asem bi e de amaya ebesan mu de akere wo. Yebekọ mfimfim mantemu no ohene bi so atoto bia mane mampanyi na dopa sa mamwo no awabuo no nyame anim ni ohunso. Minim sa wo kai number 12 Anas Aremeyao Anas wane kwasi nyantachi ehon sansam achechire kufu yebesan mu. Ghana fo bi no makasa won mo se amfa ho ne baabi a woman ne keka kɔ bia no Ukraine Russia tokwa no eno so eka ho bi na asankafo bi nso ya ewo bantema na de adesade eto mpanifo no kyerɛ sɛ wo wura bi etwintwa wo manamu a na wo wura no man stop no a papa no be ha dwen na won mo nso no agobe aton ewo monten so abusua won maba e kyerɛ sɛ nkyekora wom so ebeti atwea o se gobe na se ba ji se de bo free fie ma o aduane ya de fa taste kakrai na kanima mpani John Ajekum Kofo nso atena ye de krata ten bi aba emonten so na eyade asemwa where den saba ho drop bia busua ya bobo ne nyina no de ba so ma ria pamto braka se boni o nyuma ko bia daroma na won maso sene kans a won mo ka ho bi pa yero Canada e Japan edu fiada bia ya tie Sompa Foundation sunie Sompa chade abusua fa de bra wate na nyuma nyina entumi enwie peye edin ye FIDO Fido wo pa bosia boye ho si ho ye kuma bia Fido so ebeboa o ana wiai midin ene akosuya ejewa kwode boaten menimnua nana kwabena kase ye nuanom centers bebre so ebo ye chidoma wiai ye de ensam no emafe ye hyansam no ase ene anopa bra o ma hene odu boache tena se wade achia bi dwumade so no ensam ne nkomo bebre ana ekoso ne nyina no aye se enenam mframam aye huhu ebisa ye nokore ebisa nya nokore ebisa asam no eye nokore nkanya nokore nkansam twofo nka ne nyina no aye se enipa mako ahasa aduonu mienu ena akopiemu ewo Egypt eman no emu ne nyina no aye wiemu nsakere ne ade a womokosi nkunya hwe kwampa ebetima fa so a na ewiemu nsakere yenso ebetima dada mu na afenso ne magina timi adi aboa yen sade wone e wode wo ho to urade so ade nyina di bua wo no na wiemu nsakere ne so atimi adi aboa yen na no na Ghana for kyerɛ sɛ na say Ghana obi a ho kyere no na esidan na ban wakari sika pa yenye sika kuma nipa yin so a ekonyame ya adom no koduru Egypt manum so onya duru ho se kukuro pɛ ɛna da bia bakwa atrasɛ bia no sika twetwere die ya obenya de agu omboto mu no enya sem kuma na kyerɛ sɛ ɔmo kwa aba no ɔmeba na obi ayeye se tam ɛna ɔmo ahen sɛ da bia asɛm die sɛ mani nkɔma mfa ho ahwe na Ghanafoɔ anti asɛm na se ne sai nti ɔno ɔsoafo hwɛ abɔde mu nyansa pɛ ɛna afɛ so mpɔtam ni ade ho nsam so Dr. Kwaku Afriye edi nkɔmɔ na wɔde ne di nkɔmɔ efri Egypt man mu no obusan sɛ doctor wɔda woroma asɛm no Ghanafoɔ bebre hada nti asɛm na se asɛm no ankasa nipa hasan aduonu mienu a yɛka ho asɛm no aban na de ɔmo kɔɔyɛ anaasɛ ɔmo ankasa ɛna tu ɔmo bɔtɔm sika ɛde ɔmo ankasa ɛho kɔɔyɛ na yɛnti papa na asɛm yɛbɔ yɛ homɔde bi asɛ yɛbɛnya Dr. Kwaku Afriye ne no ɛde ama wabra ɛna no pɛ na wɔne wɔ mahene yɛdu boate ɛdi nkɔmɔ wade akyea bɛ dwumadie no so na wɔde ensam no nkyerɛkyerɛ mu ɛma yɛ sɛ de Ghanafoɔ bi nsusuɛ ne adwempɔ no esitie ɛfa enipa ahasa aduonu mienu a ɛgya wɔn akɔpiem ɛwɔ Egypt man no mu no na nka yɛtimi ɛdi nkɔmɔ de yɛni ahwɛ sɛ ɛnneɛma nyinaa ɛbɛtumi akɔsɔ fɛ sɛ Ghanafoɔ bebree ɛwɔ asɛm no atwa ne yemu pɛ sɛ wɔte asɛm no ase na ɔpɛ sɛ ohunu sɛ asɛm no ankasa no ɔmpɛ sɛ ɔmɛmu bia no nipa dodoɔ bia ɔmpɛ sɛ ɔmoba saa event yi bi no yɛma ɔmoba deɛ di kan no deɛ ɛtɔ so mmienu ɛnyɛ abamu nkurɔfoɔ mpo titu ne yɛhwehwɛ ho abamu nkurɔfoɔ deɛ yɛbɛyɛ negotiation ɛnɛ third day fourth day yɛbɛyɛ negotiation na mmom deɛ ɛteɛ ne sɛ ɔmpɛ sɛ ordinary man in the street obi a ɔwɔ CSOs ɛyɛ
civil society organization and need ya kika ho ahim ompese obi aba mercy ye bue sa de no ye ma ye say ye quality enti de dika maso e ho no ya nka se aban ena disika ma we so ntu sa kwantu we obi sa me se nipa se na ban sponsor ho anu kura e woni mi se just mia me sign e ko interview nyina na de tiene se mi be free ho na ye nya over 300 na enya aban de no bi say kitwa bi I'm still collecting me back Ghana may statement e come here say aban nipa kura no so far me nya 40 mpo enti no yan de ye pese obi oye adwuma wo mines mu obi oye adwuma wo environmental issue mu artist ahemfo mo nyina no environment ministry any quality ni akra mi ministry e been the sponsor me microphone be for example GIZ German adie agency omo Ghana no omo sponsor mawura na your share e-waste ministry mpo na sponsor no GIZ for me mercy no your official delegation in ministry no there are four other agencies to say EPA no any lands commission nominee adie no mo for na omo do so kakra because omo technical you see I going to negotiation you person sika Ghana the carbon trading is annual manner very technical issues no say we do omo nim there was idea and president Henry Otufi ha and me na me quality delegation na going to negotiation near pesika e ba sa transition energy transition finance and this annual money nyina any carbon trading na the person the likes of Singapore and Sweden no sign agreement enti ade no emi hu ye me wan say Ghana fo bi no ayo omo adwen say bibia be ma aban na anim agu ase no no mo ye ene ya etwagu ye osoafo hwe abodie mu nyansape na fe so yempota ho nsam so Dr. Kwaku Afriye efra homache no no de bano abapem no no mpa mu so no ye wadwumakuo bi a won mo hye ntade koro na wogirejira kwan wo ye gata hodo mo hwase won be prapra fini kekawa bi a ye wo kwan no so ye fra wo mo sa Zoom Lion Ghana Limited na sa nwumakuo yi bi na busua emu bia ba monten so kire se ewiasmabo no takra na ma no yakase na takra bu wonu mo afanyina kwatapa sabi producer won makatwa won mo je na duruma bi a aya no tutu aya se to bi dino san so ma Ghana no wankasa no wo bi ye no wonu mo ne sikasam aso na kwankọ da biara da na so sebe ye sika no beba no na akwakwa ebo achi bidi dia ma wonom na no pe wade achi bia adwumade so ye o ma hene tena se no Madam Benedicta Adoma wonne bonkomo ma ne kire mu se wono kwa no de wodne kunu number na register ye asase na nneoma nyina ekoye de ma na akire yi a won mo kaso mo fa Ghana card nka ho no na sa akwakwa ya bisi basa kwaye bepem ne na katua enya de a eba akwakwa ya ha kase pa e de abeto ne so Sumi aduonu we so abosumi aduonu ba ko ne nchi amekada ye fa ye foforo no na phone bikunu na di ne din register chip no de ho na epanyi na oda ya no ba say Mr. Oti ana wo say wa wo du kunu di register chip bi ase de tua ka bi mu a wo mu ntua anfa so nti obi anya ne die ye na oyesa o si tua aka na na onipa kro na sa abase ye nchi aneka ebi ana ni kunu na yiye na ni kunu na yi skanadi ana msiyo na menso na mekacha nsa menso sa na me miku na register epo no mame enti mame ko MTN office koko yi ekosesa me ni miku nyina na ko na yi ni di ni face na yedi me di ni sheho ana me de ba na mekacha nsa ti sa de ni bibia fami anka se me di eye mame ana o si yo me de aba ho afa ye betua aka bi mu ame sika ama ana me ko office eyi for office Zoom Lion office ho ewo atonsu ho me ko no mo se je se me sa ba Mr. Otin ho na wo ye ho adwuma ana me beka me fiti asa na me beka ye ne de no wo ntimi nya ho adwuma bia bi na ya so de nam so se me de me mo be fa adwuma mo anka bibi sa nkyere ntimi so me number me use na me ye de me de bae ntimi sa ko obi no mo o de bae na wo so wa ye ho adwuma bronya bele no me hwe ya ye tue o mo ka me de ama Misa kwa office wo biem me koye o mo se still je se Mr. Otisa ye ho adwuma e na me ba ho be ka kire wo nti me ko no woni ho na ode nkrama ga bi se ga ni hia me na wonje eno achi a achiriwa bre so donwi bre mo se atua ka abepem sa bre mi sika ansa ma 21 months de bia so me ko adwuma anope kura mi firi ho na ebe e na me ye nti banad na oda ya no e na o mo ka kire nse ma ba Zoom Lion office wo ana wo se ade nti na me ba ho no na me koye ye de mi sika ma me se me ko di mi sika e de ma me na me se ya mfa
ma wo se na te say gisa me kɔ nkran na me kɔkɔ gi me sika enti wo ka sa na me se me nkran de me nim ho enti kwan bi a me fa so me nsa bɛka me sika bi abɛka ɛna wo sa afrɛ me wo se o empanifo bi ba soldiers fo bi ba ye na mo bɛyɛ adwuma enti e me hye mo so ame ɛna me sa na mo ba bɛhyia ye bɛhyia ya ba ko se me nka ma asɛm kyerɛ mo baka kyerɛ mo no so kra bo so me nsa atwam bɛfam sa bɛ sika no me nsa nkan na enu achi no ye ne youth employment agency coordinator ba ko ye no waso ame owura oti edi ho nkomo ama no so kyerɛkyerɛ mu anamoto ampanyifo etu dia fa ho why youth employment agency ye ne Zoom Lion for na ye adwuma na ye ba office no 2017 ye ba no market ya na month na ye 100 cities na ye mpanyifo ndi go 180 nti ye ne ba be ye omu bibia ma omu de omu time sheet ba ne asend na no omu tue omu ka through Eastways and eduru no omu so omu ye payment na edu ho a wo nko no na network na ti konti ye in the form of mobile money nti ye ne omu sia ka kire omu se ye se omu a udi e wo wa ye system so no se din no na mane mra wo mobile money because o man hene udi ndi o man hene why ye adwuma wo office Sompa FM. Now at the end of the month, you are going to na se dini ba ya abo amalibia boga. I think say Sompa phone to ya. And I just say udino. I say your ghost name and I say obi na dia ba bishim. And you are catch ya nemba. And you catch him so obi an funny dia what system no so no. And then koye mobile money na me pa cha o ma me no what challenges woni din ho. Zoom lion ye di omuka. Sompa Sport. But on only dia na what can say omu ye payment. Na ye challenges ya na woni din because e bia the example na me dia ma on say. Udin di ya abo ama. Your mind and near could you can buy a woman. Challenges more. Ya may mammo dia to so de co. Ya mammo dia to so de conze say me party also me play the open. My ya can you Zoom Lion paying for say payment on Bayano. Ya Jinidia ko Zoom Lion office in ya Jinidia ko why your office in say Mr. Mohamed dia was a me found the open. My BBA. I was turning a youth employment authority. Coordinator ya no waso ame owura woti wana kasa ya wacheche nsɛmwe ye kwaya nimo ewo ensam foforo emu anas areme yaw anas eye nsamtroni a wono ne de na wo ye ne se wo ye nhwehwemu na wa ne ho daadan aboa ya otimi daadan ho saa na de wo ye ne se wote asɛm a wo kɔfom wo ne mmerante no kɔfom doso asɛm no na omo ankasa adan omo wedi ani awurawura mu akwapem sɛ ne wo hwehwɛ no ne nsa bɛka abusafo ya mudi yachi enawie wa ba fotentafidie no so no anas areme yaw anas ya yeka no ho asɛm no sa opa se hunu sa de ositi a wona ye de ato Facebook no so no sei ene one ne mrante no eye adwuma enna kakra ni ena brante ba akwa wona ne ye adwuma ye fe ne se Ahmed Suare nipa bonfo bi ekwaje ne nkwa adifi ne nsam a ewiase nyina eka ho asɛm se no kura ni ene ye kamia kwakwa yese anas areme yaw anas adwuma no a wo ye no ena nipa bi mu susu se sabio ebia ne to ayate anasa bia nas apie na asɛm bi so a sɛ wanya fast no wan kra kwan mu ahwe ya enema bɛkɔ ade atia no ya papa yi ebesi ne ya hyada hu ade kodie potekura ekum anas areme ya anas na brantie ya koye nsɛm bebre na asɛm no na ni nyina koye sɛ number 12 video bi a bre bi anas areme ya anas eyiye na wiase nyina ehwe bi a na owura akwasi nyantachi na ne ho ensem wo mu se wakwaje bribe bi ne nsansem no me wogide se wakai sa asem no asem no ye ba na asem no ekopie mu e wo high court 2 no eno ana her ladyship efeda danchi na otie agwamu na ho ana asem no ebepie mu akrata kopie mu ese owura kwasi nyantachi ade nsem bi abeda court no ya wo kyerɛkyerɛ mu se ebeya enka Ahmed Suare ne wo no abrante fa ne se anas areme yaw anas sade wo se kaka motobi ada fidie no so no ebeya enka wo mra edwam ya ye court honom no na nka omedi adanse na won kyera de kodie pote ya wonim efa ne nua bema Ahmed Suare ewo no ho na no ana ebra court no ekopie mu sa na kyese ensam no akoye nkyerɛkyerɛmu bebre na no ana mranimfo ya ewo anas areme yaw anas mu no e kyerɛ sɛ dabi omuso dwan to Supreme Court sɛ Supreme Court no enka bi presɛ asɛm no a High Court di kan de aba no nanka wonyi sa asɛm no mfiri o sade ɛbɛya anas areme yaw anas adansidie bia ya omohwede afiri no hɔ no obetimi aba na obabɛka ebia obabɛka kura no a na wanyi sa aka motobi no amfiri nanim sade akɔse nyantachi asɛm no di ka kɔyɛ na opɛ sɛ wiase nyinaa ehuru nanim wɔ no krata no mu wɔ na akɔse nyantachi asɛm ene sɛ
Sadia Supreme Court and I court to be about an asam no sono. Sadia Bambofo Esiwo Hono. One tia se anas aremia anas. Epesa wakata na nimu. Na wadba jamu ewadakamu. Na wadia dance efa ameswale wono. Eba sadia na entwaye. Nebo muno anas aremia anas. Nimra nimfo ya ekani kuonu hua. Emo mu ya Tiger IPI no. Omo da so gyina ba bi omo gyina se Supreme Court onhwe na asemo High Court no kwa atanase a wode ba ye se beja nka nas areme ya nas e beja da kam no nko oni adanse fa sa asem no ho no dabi ma nas areme ya nko ba bia empo so bekokora no a won fa sa aka motobi no ense nanimu anase ebiom nsoso no so mpese anas areme ya nas e be di adanse a ene ye wade efe ne zoom obetimi atra ne fie obetimi atra ne jare empo ba bia wo bia na wa shaka aka motobi ne afre anas e wo zoom e wo court ho na obi atimi ahunu se sa abrante anas areme ya anas ne woni me anas ya menemu kasa wo zoom yi ade a ni b ni c ni d e na menim fa ameso rewuo no ho sabaya bibia betimi ate ase na ente ase nso atima ya adwuma wei eye nsem a emranimfo ya ewo Tiger IP anas areme ya anas ni ko no ho no omode aba bonten so Ora Emmanuel Kofi wano aye manager Adama Bible Society of Ghana one man kwabata ewo asante mantemu wade ato dwasa sane anuama nyina kwosoro na wiase amansa nyina ehunu amane o my Ghana yenso yehunu bie no yene ne nyina bedi adanse senne wo kwakwata de asane na nkane ne buositie no ene anuama sesa na sa no tire one mo kan no mo de akyerem se frina de kuro yes wo kwana kwakwata Bible twira konkuru na hunu sa ne buo no a ankane no mo de gie no fofora ba beka ho a emane nyonwo pii wase ene Bible ho dwumadie ne ho hyehyeye ekwan ya wono fa so mo ye no na busua akwakọ ginagina mo abo pa $20 ne ade na kyese wo mo kura bo ka kura sen se wo mbeton wo montenso ananso nti na won mo sra Ghana fo nyina se enye se bia enuoma bo kwa soro nti na wo mo ankasa de won mo pe etoto twere konkron ne buom na so se ne ya no sa na wo sa ye enti ne kwa bonte na wokoto Bible na ne bo kwa soro a emane nya wo bebrebe wone wo ma hene ye odubo achetwetwe nkomo na no pa wade achia bia dwumadie so ene wo cheche mu die nti a wo mo so ekase yi Bible Society of Ghana, Nyame Adoma China, communication department, circular about Montene. Now, Nina, Yejimedia, no, teacher will be Bible, so the other, Yakaka, Yaku, na, and Menam Sakonia is in a much Bible Jumedia, no, teacher, translation, and they have 20. Translation, not take care over 10 to 15 years, and then it's me, na Yabomoding up 20, 20. Bible more Bakubia no more $20. And then a small size, I can a normal size. And it's over $20 and then over a boa, ton or Bontinia. Bono, Ebeko, Metake, 15 no cafe, no iron to mono, 55 Ghana cities. A normal size. And it's over $20 by a current rate, they are not but more free, sorry, any Ankuna ni a Jumaku, Emma, subsidize the cost of Bible production. And on Emma, Megatin, Fibe, Edunumi, a Bible site, Juma, support him, which Nima, yet me the Gina, and now she seen a Bram and Okase. Now, send a name like Yakono, now apart from matters, Eba, young born, Nabanasa, and business, no better, Namia, Juma, a Bible site, Menga, church organization, and the whole call up only distributors now here, Juma, a bimbo to choir, but on the banner, or more and Sayab, and necessary, yes, choir, you bet you anyone be, and only actually so much on now, Andrew Brown, the banner, now, Santa Sayana, but only, yeah, small size, you know, a year. 40 Ghana cities. Our year for Oba, yen distributors, and no one year money there. Yes, I auto the 49, some of discount, 15%. Yeah, and yes, I'm at 15% and necessary to me, Boama, and Kauti and G, near Onyamaka, also be done, net Yamboa. And yeah, Mumudi, and she say, and distributors, one is there. Your mouth are 15% now, as I said to me, Boama, which may be yet to Tonyama. Make us a decision, MCOC, and Nyame Aduma and Ebeba. Yenya information and by the specific way and after on that is Nyame Adon the 10th. Na Yenya whatever official communication make us
ɛboɔ ne bɛba na de metumi aka titiri ni sɛ ɛboɔ ɛba no yɛ boɔ a yɛn Bible Society yɛwɔ yɛ management team a ɛka sɛ whatever strategic means no yɛn nso yɛbɛhwɛ ɛkwan a bi a ɛba yɛde bɔ bi kura ɛka ho a yɛ botaeɛ a esi yɛ bi so sɛ ɛnyɛ profit making organization no ɛno no ɛguide yɛ nti ɛnyɛ boɔ sɛ ɛkɔyɛ boɔ a mɛka sɛ obi pɛ sɛ ɔpɛ Bible a ɔntumi ntɔ. Okay. And I mean, I don't know, one of the year flyer, and now I want to make the award. I was your way a Bible Society of Ghana manager, Yawa no Eda Santemantemano, Ora Emmanuel Kofi. Asankafo ane omanfobia etete aman from Pora. Ya, eja etwamwa eko sofu kwadwo kronum honom no. Ena omusuin. Omo kyerɛ sɛ omo no omo hyɛ bantama submetro ase na adeɛ bi yɛ omo bufu papa ɛsa yɛ omo hyin ɛyɛ omo tan ne nyina ɛne sɛ ɔsɔfo ɛfɛ ne sɛ Emmanuel Ata ya wɔno na yɛ kɔfareba ɛde ma asafo a wato din the Church of Cross papa na hyɛ da fa nyansa kwan bi so a block kwan a omo nam so kɔ fie nti wo fie adwuma ɛba no gisa wo kɔ nwanya sɛ yɛyɛ na wo nduri sɛ wo yere kura anyi wo ni a won sa sabre kura bia wo hyɛ wo mpena hɔ na wa create confusion sɛ wo fie bebre ento mo ka ade a kyerɛ mpanifo sɛ animanimu ya ɛdan no a ɔsɔfo no de abɛsi hɔ no sɛ mpanifo ahwɛ na ɔma anyi amfiri hɔ a ɔmo amnim do ɔmo nka ne tenten bia efi so ɔma ka mpanifo nyina sɛ ɔmo tie na sɛ mpanifo anka ama ɔsɔfo no anyi saa de na amfiri hɔ no mo a wo de sɛ yɛ simple ɔmo anim do ɔmbɛyɛ ɛkwan no na ɛda mu saa na wei no nyanto ne wall enti ne yɛ manage fa mu saa kakra na wei yɛ ɛdan no nyɛ adwuma nyina ɛka kyerɛ sɛ ɛdan no ɛwɔ kwan mu ano ɔno ɔka sɛ onum sɛ wɔ kwan mu na ogu so a ɔyɛ na yɛnkaeɛ no na ɔno ɛda ho pia ba nti woma na wei asase wura wei no so bae sɛ ɔba aba bɛto wall afa na asase nti wɔto wall no fa ho no na kyerɛ sɛ kwan no aborɔ kokora a kyerɛ sɛ akwan no mu kasa no wasi dan no asi a yɛnya baabi kora mfa yɛaka kyerɛ no several times asamre ma ne nakɔkasa wɔbia ne nakɔkasa onya no yie bi ama yi bantoma asɔf metro hɔ yɛaka kyerɛ wɔn so wɔn afrɛ no several times sɛ ɔmfa na location mla ne yɛhunu sɛ kwan da so wɔn so wɔn afrɛ no several times ɔmfa ma ɔso ɔmfa ma time na wei kora to ne wɔ no da ne akasakasa wɔ ha sei ɛma wei ne yi na location de kyerɛ bantoma asɔf metro fo ne sɛ na location nie ɔno nso mfa ne deɛ mla wɔ so ɔmfa ma yɛka ho asɛm kan wɔ so ɔmfa yɛn nyinaa wo a bɛpake ka wɔ kwan mu no apake wontimi nso ɛkwan ketewa bi ɛda ha se na do ɛsɛ wohɛ taxi driver fo mo yɛ adwuma nyinaa no a wɔn nyinaa totototo mu nwanwan saa nsa na wɔn anya kwan akɔ nti ɛsɛ deɛ kwan pa yɛde ba deɛ ne bi sese first kwan na ɛda akyira ha ho efie wɔ esi bi a matwe aba ha na ɛne na ade saa de wɔ nyinaa no aba ha because mehwɛ kura sɛ bi asidi bi anka ɔmo brɔko wɔ no kura cars no bɛfa ha na still na ɛsɛ kakra fa ha ebi twam free sere ha ba ha na nka bi so afa ha sei efi sɛ mɛba sɛ cars no nyinaa fa ha no obi adiri ha no wɔ sɛ ada na bɔga yɛ saa ba kwan deɛ nka yɛ den akora na wotumi hu sɛ solution no mpanifo na yere ne ho a ɔmo ayere mpanifo na yere ho kɔma tɔn asase no ɛsɛ ɔmo gya kwan to ɛsɛ cars no bi yɛ dɛ ɛfa hɔ nti si ade ayɛ ne sɛ wotumi sɛ aka ɛsɛ cars no bi fa ha ba ɛsɛ cars no nyinaa fa one way ade ntɔkwa kora hwɛ ntɔkwa na ɛsɛ asi ha no sɛ si ayɛ o wei ɛyɛ adehye no bi no na ɛno akyi amama nkama asɛm yɛ na ɛya asase so ayɛ ba yɛ ne sa yɛ ntie bu sa asɔfo pani ɔsɔfo Ata Emmanuel sɛ papa asɛm no ankasa no wɔsi yee na sɛ na wi aseteɛ hɛ yɛntie na asɛm wɔn ayɛbɔ Ghana no ɔsɛ ne plot no ɛyɛ 100 by 100 ɛna wato wall ayɛ dɛ akro so nti sɛ driverfoɔ no sɛ ɛkwan no ɛna hɔ no sɛ kwan ne namu di a ɔmo ntra sɛ yɛbɛnya mpanyimfoɔ no surveyors no a wɔn bɛyiyi ɛkwan no ana wɔn ɛtete plot no wɔn hwɛ bɔsɛ obi si plot no a obi si ne da ya na wɔpia obi si da na wɔpia ano na ama saa ɛkwan no lane no ayɛ dɛ asi ane nipa ɛwɔ area hɔ no nyinaa main road no nyinaa kromo sisi ɛdan ayɛ dɛ afɛfɛ mu nti wɔn ba na wɔn gye obiara plan na wɔn no ahwɛ wɔn hwɛ biribiara wie a na afɛ baabi ɛkwan da no wɔn de ayɛ dɛ wɔn de ato na me odifo atade me ni problem biara me ni mbiri biara sɛ wɔn ahwehwɛ ɛsɔvia obiara deɛ na obiara port no
said you plan no year no mo year ni na wone kwan so a minim se me de na aka no a mini problem na o ma hwe na kwan na dem se le be ya fire service for say in case a problem be ba ye betima boa ye nyina also fata as for what to in the Church of Cross and yete nkan na eno achi ni owura Oliver Opoku yeboa we administrator wa Bantama sub metro ne busa ne papa mate asem no na enya report say obi to wall close road bi a ya na taxi for ta use area ho me engineer mo koye ekwa sisa nipa kroniama e de buy mo sisa niama ne de buy no you realize say ehwe layout no ene nipa krono side plan ye yi no ehun say ba bi a na o ma close no o close no eye ono ankasa na sase ono ankasa na sase o ye we say o close ehwe layout no so no na eye sofo bi a ono so ti area ho bi no according to your master scheme no baby a wa close road na enka area ho for no be issue dey access akomu fie ya invite sofo no severally on ma forward now Oliver Opoku yeboa administrator of Bantama sub metro nsamo a bode maye eno no afasha bia koso ewogomuwa west mensin no emu mfimfin mantamu na sane nyinanim se afasha kwakwa se yi no edu sabre se ya adehia won mototu tukwan won mu nyina babehia to nsafre nanan mahemfo empanyimfo atwotwo woro mo nyina dado mo ni nyam eba beta kire bi amamra ne amane ahodo pinu a ene ya na ekoso na anu na wa abra afasha na ekoso no ni fahina won wogwamu achempem traditional area na na dubu ataya watoso miensa na nakwaje mike no zehwe enioma nkwayi o na mo yenka edru mrabi pa aya na ya kana sana na mahemfomfom hu nwura amanyosemu na so hwede ye kwa no asabi produce na na so to aba wo mo kire won madwene ntise nioma bi nkwayi a wo mo so tumi wo tumi sa wo mo se kire mo se aduasa mienu na won mo kasa de yakwoso no entwa yie ana sai wo se mampanyi na danko akufu ado ye ne wote akonya soyi wone ne DC ye wogwamu awasmansin mo no nyafo besmark besie inkum wo mo nkwayi amamwo no wo mo hunu so wo mo de tare ya na awai wo mo de sia na achia na wo mo ntumi nka no kura nkyera Ghana fo yie wo mo kwagina ba bia nso ade mo pe na mo kekaka eno no ye ni fahene no wo mpe so oboso so amma ne manfo kura mpo aso atie na ansa na akwaje mike no akasa no na abai krache panyina wo no wogwamu west mansin mu wo mo nyafo besmark besie inkum wodi nka akwaje mike dada eno ogina wo yese amanfo mu mfre yie mra mampanyi na do abo adwuma na se wo hwemu a abai bia ne won mo abetena konya so a Ghana abakwasemu waye adwuma ho mu nchemu aduowatwe asere Ghana mampanyi da mom yentie won mo nyamfo na no mu asam ne ba na nansam wo kan no ye betie bi mo fi ha ayende na mbom ejuman onkwada madoma fi ayewe ejuman onkwada madoma fi ayewe yentumi yana ban ntuma so ana yini desi wo ye break water no ho na mbom kama mani ya tutasra ban da break water na wayen sa wa kwaya no dai ya ebi mom ye jira wana sa chi wo bu ele wo bekunya wo agbo no mu nti asra ban ombuna nyu no sana mo hweduma na odi se ebi no mo nsa da wayen ombra wo ma hwe na won ye eduma ni yi usana break water no wasi asin wo ti dale ntuma mba agbo no mu sa amada musa wo bo be no ne ba so ne bienu na yamano ntuma nkopu na se ya kada ikaka idan me hawi edinafo no na edinafo awa oromini sisa adomo abaye ya hawo kase nti ya basra MPP amanduku da wa mamadna wa maso ya sra wa mamadna wa hene wonye bibi wa hawo no mai usan hawo na la yewu minala ya da ma yewu usan hawo na ya sra da wonye be no ne afarafin wa baba ina wetu mu abahwe waye no na wonan ba ina mafuma no wa school hawo na la wa ono fi o nta afarafin wakasa wo sekune edna ni tama nti ya basra ban ha wade de wale yadi
Nambum, you. abusua de si na kasa no na wo wie ya pɛ ana ni fahene yo wo gomu chimpem traditional area na na du boata ya otoso miensa kwaje mike no zwe waboa de wo ka nyina krokro da dwa wo boa mo obi antie no wo bagina ha wo pa mampanyi na ado kyewo a wo ya se makwan ne ade ade wo meye no wo firi ha nke no ano no wo fra no kwanko dum ne fon na aban a wo no ankasa wontie afutuo tintintirinti de obeka na womuo mampanyi na ado aban ya DC ne krampo ka ho bie na won de wo ka kere manfo se papa ro ba mansin mu ho no mu a mo bia mo nye ne so san se adwuma wo ye kura no ono wo hunu so DC na nimpefo akwo ho waka fam se wo ho pa na no kwa se ni de wo adwuma ye insane capital on say capital ke dama apa okwei mete ke ankamo kesi the rambo okwei mete President Kufo, Michigan time in office. Mo able to do car pilot door here. Son of Badadahin, why NDC will buy 8 years. Also Badadahin, why they are one with the politician, they are one home, South here, why are they? What is the because car I want them, let's see how we do now, I am in our task. Here the 12 car, Ghana INT, and I want one with Ghana INT. So I go rose up and why I every do I actually answer the woman why you do. Yeah, carry Pano will always say, or the good part of Guru, and some woman why I did. Until I'm that one time for why I do what I actually says it won't tell me. Or catch him a papa and sell it until I'm sure to be where I walk. Let me catch her from a man in a day. Say, carry Pano, you can see. Ankamo Johnson, Rufi Ankamo, other than the ramp. Sapan, MPP, I buy 1 year, more than 2 about. And 2 about, and you want when you are here paying a champagne, when no man, when not the bishop. That was the Mekaka will know the bishop, Mekaka. You can see, you can buy Basa, we can animal, and say you to Ghana. Let the hard go about the Ayat. Yeah, no, never. That night, much I had it. Why you say this is next year? About you, not when we even get on what to about it. When I follow about Umuyi. Let the radio, woman never said to me why the money amount, and to me why the money amount, and people why the money amount. You will not be abusua na chasa no na nyuma da sani rano wei aye gwamu achempem traditional area ni fahene na dubu ataya otoso miensa enne sade wiase nyina aye kurukuru wa no obi atimi tena ne de no atwero ade a wope obi so timi di dwa won fon so bra won sori kura emfre ne mpa so nti wiase na ekọ no de anibie abapa ne scientist bi ka ho asam wa ba fotentafide ni so wa hwe ya ebeduro chiri na nyame ambo wa wontimi nsa ho enkoduru hoda krata tenten Africa ne mampani John Ajekum kofo atranya ba na omo kire se ewiase nyina wa obete sa asem no bia no entie kura radio kwa na tese yakasa asem na opadum radio no na yepese yedin komo kakra na yebusa asem no mu ye ye ne Dr. Kwabena Osai adubofo na ebedin komo yin woni a wakasa edema abua kane mampani John Ajekum kofo no wo ye boafo sonko pani edema sa ekuo no ye ne omu enni komo Dr. Wadawroma Awurade asomdwe nkan wo Also, come on here. Doctor na wapo mu tesen Nyame Dawroma ya ho ye na mo so e. Nyame adom Doctor bibia bokopa na papa ne ho ye de Da ne ho ye da ne ho ye pa. Ya de nyame ase papa Doctor awia de ye fra wo aye bokomo kire se karata bi enenam na ye Facebook nso enenam ya epiepia ansam no kwa na asam no wani nye ho na enye no kure sa papa eye di asam ye pese ye ti ase ye pa Eyampa efiri Jordan awia no na yehu se kata bi nam social media mu se omampanye kufo atwe letter koma chief of staff catch and say ma onja na katua for 6 months na sikane yamfa moa omano mpuntu na enam Facebook mo sa na yesi nya bi na nipa frefre ne ehia se
yɛka nokora wɔ mu nokora wɔ mu nyinaa sɛ ɛyɛ fake news obiara nka nkyerɛ obiara sɛ ɔnkyerɛ biribi saa ɛna biribiara mfiri yɛne office ɛnka biribiara saa nkɔkyerɛ obiara na wohwɛ krataa no kora mpo a ɛnya krataa a ɛbɛtumi afiri yɛ office ɛnyɛ papa bɔfo no nyɛ papa nsɛnsɛm wɔ mu nyinaa mpo no ɛntwerɛ ne yie mote deɛ Pastor bɛtɛ wo nka paa doctor okay nti ne hia sɛ yɛde nokora ne ba ɛba abɔnten nti ɛmaa no a metwerɛ krataa de me nsa hyɛ ase sɛ wei ne fi ɔmampanyin dada office ɛka asɛm no ho asɛm a ɛkyerɛ sɛ ɛyɛ fake news ma obiara ɛmfa nyɛ adwuma doctor ɛnɛ ewiase sɛdeɛ ewiase ne sitia no so obi ka asɛm fa ho a wotumi tirezi kura ho baabi a nipa kora a wɔkasa na wɔka asɛm fa me ho no ofiri matumi atirezi krataa no kakra ho baabi efiri ana nokora ne yɛntrɛsi but na nti na mede wei no baa ɔto sɛ ɛbɛyɛ a wei nso yɛbɛ propagate no ama obiara a ɔbɛti biara ɔhu sɛ ɛnyɛ nokora sɛ wobɛuse to the security services ayɛ wei nyina no ɛm sɛ ɛhia papa yɛka no wɔ mu no mfi sɛ ɛhia sɛ mobɔ no moka bi sɛdeɛ mosika yi a mokyerɛ sɛ yɛse dɛ nokora no a mefi sɛ nnipa bebree bɛte ase ama ɔmo ho krata ne bi dama nim doctor ɔmampanyin kofoɔ din no kofoɔ no krampo no ɔmo aspɛle no yie ɔmampanyin no mo kofoɔ no ɔmo spɛle no KUFUOR ba wei no yɛtrɛ no KUFFOUR nti ɛkwan bɛɛ so na krataa a ɛfiri yɛ ne asoɛyɛ ɛka ɔmampanyin ho asɛm na ne din krampo yɛaspɛle no wrong wohwɛ mo krampo so a lɛtɛ no pɔ asɛ ɔmampanyin no na ɛtwerɛ saa na wɔtwerɛ no saa sɛ I nti ɔmampanyin no ɛtwerɛ lɛta kɔ bi na ɔno wɔte ne din a ɔhu sɛ nkyɛ yie ɛna wowedi a baabi wɔtwerɛ government of Ghana no koraa mpo wɔankapitalize gyee no baabi no wɔtwerɛ president Kufuor president no a ɛba before Kufuor no wɔankapitalize pii no kyɛ sɛ grammatical errors wɔ bebree a ɛntumi mfiri yɛaso yɛ ha sɛ ɛfiri sɛ yɛbɔɔfo a ɛtwerɛ no ɛni fam saa ɛberɛ a yɛ papa teyɛ no asɛm yi ɔfaa ne sɛn ɔn deɛ ɔkae sɛ internet abɛi ɛwɔ papa na ɛwɔ bɔne na nipa didi bɔne a ɔnte asɛ nti ɔsɛ mpɛ nwama sɛ obi bɛtwerɛ no bo wayɛ nɛmnɛma se a ɔnhu deɛ onya koro bɛnya afiri mu na ɛne ha no sɛ na nipa wɔyɛ saa deɛ what is his objective ɛdɛ bɛ na ɔpɛ sɛ ɔkyerɛ ɛno yɛ ha no na nti na letter no me deɛ la meka kyerɛ sɛ yɛnyɛ very as a measured in the way we all use the new forms of communication digital age na deɛ ma yɛn no na yɛde di bɔne saa no a ɛma yɛn nyinaa yɛn ho ntɔ yɛn nti yɛkɔ yɛn anim wɔ no ɛdeɛn na wobɛka kyerɛ wɔne a wɔretie yɛ ɛna awia yi ɛfa nsɛm bi saa ho ɛne yɛne a yɛhu biribi wɔ Facebook so ntɛntɛntɛntɛntɛm na yɛagye adie no ho deɛ mɛka ne sɛ broni bɛka ne sɛ we should have a discerning mind okay wohu biribi a ɛwɔ sɛ woredi through the lines na woasɛbesɛbɛ wo make your judgment sɛ adeɛ yi ɛbɛtumi ayɛ nokora naa ebi na mekan ɛdin President Kufuor din watwerɛ no basaa grammar ne nyɛ look at the letter center the whole letter in the middle of the page let's have a letter which letter either it is all left aligned or a full aligned what does it but when they center the whole thing center yan sign yamfa obi adi anhyɛ so sɛ wei na ɔtwerɛ letter no so wahu me de na me de ba na ma sign me din o de no wa house de me din wɔ hɔ ma sa kyerɛ me di brɛ ɛwɔ letter na se what I say nti also hwɛ ɔnɛma key na nɛma wei na ɔda kyerɛ sɛ letter yɛ gyen no sɛ ɛnyɛ gyen no wohwɛ me letter no a ɛyɛ regular letter head for the president ɛwɔ heading ɛna ɛwɔ address a so obi pɛ sɛ ɔde twɛ yɛn back a ɛwɔ hɔ saa letter yi if you address the crown part a letterhead academic was ebi ni so again letterhead no as a joint letterhead between the office of the chief of staff and the office of the former president me who a kwan bi na ho abeba ma the two outfit no omanya one letterhead
Enti ne uhu ne ma say bi so won say ade we de nya kakra. Na mo wo me telephone number say ka mo betimi afrɛ me ebisa asana sɛbi obi de atudwa na say obi aka ho asɛm. And then I can't journalists and everybody or social media at least or take information from social media. We should be discerning and determine what can be fake and how can it be fake, because the people for abduction, they are misusing the internet, misinformation, disinformation. To what end? Nobody knows. Papa, we are here how we be. It does a pan when children what they are my wife. Yeah, that's papa. Dr. Kwabena Osei Adubofo or your boafo sonko Edema Kaneman Penny John Ejekumkufo. And you shall be about the just and found one of your my Ghana from Wuno. Sir Fan go walk or Soroniama bo air dinner. A Jananiama me nubi so, and I'm which if it tell ye who dear huni. Bako air COVID-19 ya dear no a basin say Riamua. Wama Ghana yansu ya dear no. A face I will show mo pa. Russia and Ukraine talk qua Bepemune. And that's what you're about one. I know can be pa. And I'm on my Ghana, baby. I dream yet me a drew. Now, shouldn't you know, when I ban a guswada pemcon and nim, a rasa Ghana for bet me on Quan Hussein. And I'm so I'm another dear, I'm about from you know. Nana ya grace in your future walk what dear one more common tension could be Ghana for show. Niana Nam Bia at a sad na, Sayankasa, and Muhonofa. Anyam from Subia, we are singing an eye thing. The Oboye Bia, why, Nayanians, Casado. Any Pacasa. I what to say. I send me a baby, see a canoe, baby, I think. Until I was so with the politics near. Now, yen I can who boom, near who quite a better so I best solve problem. Yeah, the year politics, yeah, a bet was so sad. Don't mind them paying for the idea, and now, man, I eat the abroad. Oh, is it? I was saying, maybe I will be happy to go to a woman, eat men for no more. Then I knew you couldn't want to be an amount of my. And I never copied it by and paying for and Casa. I copied it by Anya in great chase come out. That's getting I am William Pin Carrier. Man, Casana moment, my Comono, the room more near my attention. Scabana, one penny for Mamma to 20 an idea of people. I want to twist Canyon idea go and this can answer to a mamma's dollars on one side. No mamma said to. No mamma said to. There's a to a man with a moon. Apart from the sand, do Mjidi sɛm sɛ ɔmo yɛ campaign bi ɔmo ahụ nimbe di adu nti no ɔmo ha ɔmo ho kra ma bi ti ɔmo ani di mo ayɛ tene ɔmo ani de ɔmo anka ya ye ba twitwa ba to ɔmo no ɛso hɔ no anya no bia ye ne ayɛ ɔman mu ya yɛtiri mu ɔden obu hɔ yɛ ne sika wie ti ɔmfa ho yɛ Ukraine phobia na ama ɔman mu ade ye ne ayɛ ɔman mu ya yes, Christopher Pa, Ghana, Christopher Man, so a boy, or more in a Christopher Nana. Ye, Dibon, and I yet see any scanner. Aha, free Ukrainophobia. The workers use me for trotting a bedroom. Petrol quiet in their private course school, 40 cities are owned to me in course school. It in Pennyformat may be from another for Monteso or Montetini or Masonia, who high. Near you any party say or more no PA. He said, it's a three come by as I'm more form for. Now, some recreate Russia phobia coin, and so you want to me, I'm a giddy say, Yamia Sana Wakano. And no, and I'm no bem. I want to be a dear. Now, some beer Bible I can, Chantra and crack, or see, and if you ask them about where we are, the Behu near Marcus Yakas, a medium, Menquam Femo, the Giddy say, a no be, and this is I want to idea. You know, by any so. I want to the Abaya Yanaya so now so Yamin Tia Bedroom Kunim Ghana for Binum, and yet say one monkey. Jama North Man Cinema Penipa, ya will see a banana honorable Solomon Ousuna Casabra. Now when some trough for a dink on us, I think you know more yeno. I this year, 1 patam honor, almost said who at the Kodia Pate Kra Sikaya Munya di free mono, ya de 1 patam banana on the hard drip papa. So bra baby, I trade the so pa near the Yanano. Baby, I shall find in near my 1 patam honano. Now I be BB or
eba ne sa na ha dwen Nkofo kan won se yamfa cashew sika enye kwan. Sika no dimi nye kwan o. Entimi nye. This year ya na nkofo pe cashew revenue. Cashew revenue this year I think is around 1,600,000. As of a kilometer of bitumen road. As the cost. It can't do it. Fine. If you are saying say we should do road maintenance. Fair enough, which we do. But say ya ka say 10-kilometer road Sompa bitumen ye guso. Ye de cashew sika ye kan fie me no de kura bumu na fie entimi nye. That is a fact that we should understand. But people go out saying say na ye sika say it is published everywhere, say, even when you go to national level, Sompa de cashew or anti cashew sika. Meanwhile, off cashew season, revenue assembly no nyame boss wa kire wa rebe ho. Emma because cashew ni ho sika ni help. Meanwhile, German North among Bron region is the only region you use IGF ede infrastructure project. Yaniska call district be ko na bisa a day IGF they can get 40,000 a day. They can get 20,000 a day. We are having an average of 2,000 a week off cashew season. Solomon Owusu oya German North DC nenka anayeti ebusua premtobra kase no wasogu so a wotie no Sompa 93.1 FM Sompa 98.9 yenuanom centers bebreta ya chi a ya chekere nsam no ya sansamu edema wo ye to nkrataw na ba na nyame ya adom na ye bafie nso a ensam no bebre ye bekọ ahondene aso ye ne akọhwe nsam a empanifo ede ma yen. Hey, na fido loans say simple sir. Won so dia beto wallet mu. Just 15 minutes pay o. Egem. Minua ton drinks for traffic mu so dia beto mu. 15 minutes pay obi a dia beto mu. We adwadini o we hwan o. Wo pe small loan wa. Ye wo hia na wo Android phone. Wo valid ID card. Na dial *711*999#. Na fa unko download Fido app every Google Play Store. Fido ni ye FIDO. Bue na apply for the loan. Wo first time wo ma 200 Ghana cedis na se wo tua wi a. Next time wa pagem kosoro wo makosi 2,000 Ghana cedis eye 24/7 debia ampo unkosa lai wo bank bia unhia collateral unhia guarantor sapepepe de wunya so wa dial *711*999# na do wa download Fido app no no apply for loan. Fido loan l'argent est prêt. As you saying the money is ready. Yeah, ofokwaku medase. One family clinic ho me call ya mama hu say. I need that so homo bibia wo yare bia. E bia na wonya nhia wo jefo. Ene wiase nyina hu adwuma papa. One family clinic eye. Eba no honam yawo. Die yesisie. Wo to ase. Wo na ye sifam. Say ya wo ya. E wo wo sempane. E hyehyew. Wo tia famu a na ye tofo. Na ye titiriti. Stroke na achi oni paduane fa. Yawo e ya ma osisi achia. Wo chi na ye wo ya. Wo kon wo nyini mroso. Enso nante ya ye den. Ade se okuta poma. Na wonim say yade akwankro etimi de yawo ba ye nipaduam. Bi wo nso a. Na ba bia yawo no wo no. Enya ho kra na yade ne wo. Enti hyene nso. Say yawo ne ba. E ma otrimu nkoto aduro no ma ne nginsem ansa. Firi say wonnim yade kra e de sa yawo yaba. Ni nyina na one family clinic wo hunim de. Ya wo mbehwehwe hunu ba bia yawo ne firi. Say ye ntini mu. Honam mu. Ana wo nkasa yi mu. Wo de abibidro nimde. Ene yaresa kwa ya hodo pi na eboa. Na yade bia aka de. Eye kokokra. Wo ye lab, scan, massage, any home care. See eba ofi abehwew. Wo ye bema, wo mema sam ye bonus. Sanso na oba, wo masam eye bonus. Mo ye adwuma dwada kopem memnida. Anopa no watwe kopem nonu. Hwehwe omo kira kwan wo Kumasi Patase. Omo ben Brother Man Sport. Wo Estate Junction ne so ha. Afei omo asimfosu. Twefo praso. Aguna so adru. Ena mankesim. Frɛ 0546686817. Go www.onefamilyclinic.com. One Family Clinic, the pain expert. One Family Clinic. Abusuani nyina ya resabia. Sompa FM. Awusua badamase samaje bracha ye na yakwasan so ababiem na yakwasan foforo mu wa ma ga na aduane ba ko ahokyere yi ba ya boa mabunu pa ayagobe wonya ogare kakra no anya beans kakra no anya ngo no de agusu no wakanum meko ho kra no de bi kan ho a no wakunkura eno chi no wawie no wo de nya epe kakra na fa gusu na jese babia wudi ama na kokon so kakra edem ewusia da mo na Facebook na mahwa de sane yokwa gari no won mo se bia ye no afa we kwa do sausage kakra ka ho eno de kosua bia nchen na jese babia wudi ama na sa aduane we wudi a ebetimi adawo yemu abesa donhwere ni nsia na se entwawo ena ho kire bre no an ye de koro ezigafo nyina adi na ka no mo nkentia na won mo moto gobe awo twifo atimokwa mansini mu mfimfi mantamu na ekasen wo mo se Ghana fo muntie na so pɛ wanya yasen kaibo na so de aduro de wasasa no mo ye no wo mo se na wo mo kire wo mo papa wo pankrofo wo mo to aduane wia no maboka
ɛyɛ gɔbɛfoa nam so nti ɛnkyɛ wɔn ba bɛte atua wɔn ba bɛda fie gɔbɛ no a wɔn ntɔn ɛgari kura wonya bi a ne nyame na aboa wo wɔn ntɔn hwee ɛwɔ mɔnten so kɔpem sɛ ɛnneɛma boa akɔ soro no ɛbɛtumi aba fam kakra de ama wɔn na wɔn mo kyerɛ sɛ baabi a ɛwɔn mo nneɛma ka kɔnagya ɛnka gɔbɛ no nka ne nom de gu ahaban mu sɛ ne we gu ahaban mu a kwabena sɛ we yɛ bɔde ahaban mɛboa aha egu mu kama yi ɛna nso de ne nɛmafoɔ yɛ se ɛfa gu wura bam we ne yɛ anwono mu ahaban nom de agu mu ama wo tumo sɛ ubie mu sɛ ya aduane hye kakra bon sɛ ubeyi na adro ahaban mu sɛ Ghana map no tumo sɛ etimi ɛkata bonku na we no kra hoɔden wɔ mu ɛsene raba no ai sɛ no abu no to na hyɛ mu sɛ tumo sɛ na wo sɛ awura ano no sɛ we ri twafuom kwan na gɔbɛfoɔ sɛ abusua wɔ mu tutumu de ngotie wɔ mu mra sesi a first moko rubber we say na ye twa 300 and aba 600 kakoi na ka we say na 1 cedi and the 2 cedi and chine so 400 this and miss my normal boy den ngo this is 100 cedis 120 this and ye mo bi no cry be jaye na atene fi this ya wuti aduane ne kula enso ani ti aduane ne mo ma no mo kasa na aduane ne boye de na akoye se wo na wa ma waduane boye de nso na nti kokoye de ngo na echi wo be titi na wunya hwe wo ho de na je se wo ka wo be biti beans ne boni si so long kan 25 cedis first na nka 15 cedis engo first engo ye to 1 gallon 50 cedis but say engo 1 gallon 120 cedis beans no ne engo no especially no na bo misa menu na ne bo na ye din aye ntia wa anya kranka ye abusia gɔbɛ wɔn mo tɔn no na sɛ ya ma mi ɔte ase he yanim ha ye no ma bena wɔn ne badu fie na na yɛbo ama yɛ kyia wa wie yi sɛ me kyia customers na ma kyia mo fie aka ho na ke uro fi ka kyire so ka ho ai sɛ ba ne ba yere so akosua somo no onua kuku a wɔn so se hɔ pa ɛre tare gɔbɛre hɔ no aha wɔn so na yɛsɛ akua nyako wɔn so se hɔ pa na wo so ayɛ tea yɛsɛ gɔbɛ nko a akua nyako awia dem sɛ mawu na yɛkɔ yɛ anim aba ɛyɛ bibi owura Samuel Frimpong na ɔyɛ akyea me hede ma Energy Commission no ɔkasa no kyɛ sɛ Ghana fo bi yɛ hwehwɛ anim papa Ghana ni de hia ne sɛ wɔnya wɔ pipa kakra bi abɔ ne dem ɔba adwuma onum light no wa so finance so papa yetwa kanea mu so no wɔkasa wobɛkɔ mu so kura no na wɔntwa light bay wɔho wɔanyina anya fɛ obi so hɔ no mu a wobɛkɔ ne fie no wasosɔ nneɛma wɔda no ho bebree socket bia wasosɔ bɛkɔ dam hɔ no asɛ bia yɛ body disco dam hɔ ɛdam hɔ sosɔ frɔ na wɔne anuanom Sompa 98.9 na di nkɔmmɔ yɛ a asɛm yi ɔmde ma yɛn energy conservation behavioral change you sue any buy the use energy no ena yenhwe ensesa no enti opeso conserve energy there is an appliance a friend no photo cell say otobi na connect ma kanea na juma photo cell dia ne say awiabo na dum kanea no ade sa na no aso enti say ore few kanea na ojesi sukura obeba na ensi so yeso kanea e de hwade yɛmfa kanea more life yɛmfa kanea no decorative shop anim ɛnya kanea nko a ne pam aprɔmfoɔ obi tumi so ne phone na ɔcharge ɛyɛ ma pɛ no ɔtu phone afiri so na charger na so ɔda no ɔnɛ da fam wɔgye si wɔ saa so yɛtwe energy ɛte sɛ obi o pipe na watu mu ama ɛda so kokoko deɛ ɛbɛyɛ bi adeɛ si ase a ɛbɛyɛ ma eti deɛ ɛkyerɛ ne sɛ wɔanya kanea na nsisu a o save energy no yɛtia bibre mu edu ahomakye bɛyɛ 5 wo sɛ nimu tete na odum abɔnten kanea enyimre akɔbɔ bɛyɛ 7 no bo sɛ sum aba na waso nti every day we save a watt okay kan nyina bɔ mu a bo so me bɛ so no na electricity bill no ɛso ate enti wo yɛsa energy ni leaky you na akɔbɔ obi subo enti energy conservation no ɛyɛ behavioral change as say behaviors I do use energy no what's the sound ɛbɛboa wo nhia kanea na enso ahu sɛ your televisions and your air conditioners and ghetto blasters and nneɛma you use in fact computer and ne paraphernalias say about printers ni ade no ɛtɔ da you just standby mode oh yes sir light kokɔ na aso no ɛno so twe energy and energy ne de ɛbɛtwe saa na ɔmo wie no mama na nso ɔmo ne ɔpɛne Richard Donko wɔno na wɔyɛ panimpa abadi akyire ɛwɔ sɛ ahoɔdenneɛ no bɛgyina ne nan so na timi ayɛ adwuma na timi ayɛ botaye nti a
wopesa wo de kanea no ɛyɛ adwuma no ɛna wɔn nso ɛkyerɛ sɛ ei asɛm de mabusa asɛm o me nso asɛm ni wɔ Google Play Store and san wɔ App Store so which means more use Android phones and more use iOS phones, that's Apple phone. You can download it. Into download here now one enable location because app on the web church the nearest shop a bit na kwa koto ne mana ya no afi yen fa na se wa shop ni mu na person check say fridge no air conditioner no and na say light no correct. Number one be sa shop attendant and church me model number no e wo label no so inti na hu say enema no label mo ho a you no even see the model number people yellow no inti na say no label no good label ni mo ho a it means say energy commission e approve it because a requirement say o ton ne ma wo shop na say sanema no ye regulate ya say wo label no e bon Opare Richard Onko ana yetene kan wi ya de adwene chane ba ma adwene chane so de abedwa pa mu nso otu na aboafo eye abe heba clinic tano so apatrapa awurade my god my goodness ewi ase se obi timi kasa pa ma wohun se nipa wo kasa ene obi nso ho no ma wono won kasa bebre enso ye adwuma no simple ye no ba abe heba clinic ye de ne ya chemu mienu de ye hunhum fam no ye kɔ no hunhum mu ena de ye honam nso ye kɔ no honam mu enti unya bape ye hwe ubi bia ye se aduro we na beboa wo aduro no se hu hia sa wo no ukunu ana wo yire na eba ye ma ba ko bi ebra ye nya ye beja ba ko ho e ba sa ya anye hwe ye be frɛ mo nyina ana ye ni wudi nkomo sa de ewo fie what tano so apatrapa haya o apatrapa haya me se ya ru e firi wo nan ye si fom kosi wa pampam se obi di aduro aka wantumi anye so obi amma waduro ankore be se du aduo no wanom am wafu nyina hye na so still so tia na ete wo de fa kire ha boko tano so apatrapa wo de wuduru hope wo so kwa abe heba clinic wo de kotena se din na hwe nkwaje beba wo fie kire wa bibiduro levels kire wo nuro de kode my god friend se sia ma me ba jiw ebere bia nso ma me jiw so ne bom no me ndane kwesera de ma me nya adwuma it's emergency pa uhumi etwa to okura ansa na bia ma me beba wo nchen me ndane kwesera de ya nya adwuma friend se sia 0243 34 53 92 0243 34 53 92 FIDO menya boso pe na wo dimirika akoba bia fra se Google Play Store no ha download app ni bi wonya download ya fido se l'argent est prêt zikada betum 24/7 krpan wona wo kro no ye ni agent bia enti obi fra an na me kasa free ha brebe na masa a long story wonya hu so yes app wo de kan se won hia wo so am police station ho wo ko chia police commander na ko din ko bobi mudu ara mama lock no bona suma mo no hu se nyame ye odo fido de ni sa time no kra se agent sem bia bra Google Play Store ho download app no *711 5 no 4 no about us asem ebebusa obia no ya no wo na wo kro no abusua ye srew sre na ye srew ye nsa dansa yam ye srew se hu ye mobɔ ne koye moa wate nyanka ewisia moborofo akunafo asem wo ya ye moa wo mo bronyan na bibia anya fine me pa cho besande ye 1 city 2 city 5 city 10 city 3 cities ya 0598 559 802 0598 559802 me pa cho dini ye Blessed Foster e bape no pia so kron ona woko no nyame ya do ma fiara bia wia no mienu kosi no miensa e kens a Kennedy a compare kwa Japan ho asem na ya na ka wa fidie so de kire wo kire mu ba bia wo saase ba bia wa beduru enwunu ya wadwo e wo Ghana ha nwuma wa bie se de wo boa nipa bebre ne botaye ene se obekura franka e de ma NPP amanyoko no na mpanifo nso ama no kwan na obedi animu na Ghana fo nso ade tumi no e de ama ne se omoyo mampani ye ma kwan ma wo ka wasem ye bia homa no tum ma de kire wadwe bia obusa mampanifo no e kire wo e ye kens a wia efiada bia wia no mienu kosi no miensa Sompa 93.1 FM ana ya na ebaso TV no e de e nka ho adwenkyene bi nie ye kwapno kase so na ye de adwenkyene ba ko mienu bi afam na ye de amount akwaso ayenkwai Francis Kasua no de die free no say oh Ghana besan so ye biemu NPP die wo mo power na chese nneoma nyina etwetwa town Dr. Down Blow na wono so kase no say mampanyi na do de
no wo predodo no nim se oba be ye no ma bia bebo mayi bia manaso hwade o ahokyere fita e na abaso Ghana fo so yenkoye ne mu ani hwede di akire adanse afriye e na ono so ka Sompa kase de emu da ho pa wono bo abedi kwada so kuma se no de ne die efri wono bo de na koka ase nti ya mo nko ne ntentem maye yo abusia yenyina wesuni amfansam nyina ensi kokwa Veronica Jando akosua somwa wa hene ni amakranches of mami premeni nana ya obo mali bia boge fieje wa akode nana ya Grace wono so ka ho Erica Sorry Murphy and afenso ko MC ahwa yo Rocky PK Rexford Godfred Akiola school fees ni kechre munyina ya da moase imanso ka ho bi pa na eso wokọ Sompa sunwan so a ya wochia minimo ena akua nyakon abronoma wone nkae ne nyina da da moase pa news editor ya wo Sompa 98.9 seda enkaudi yenso ebetena asema esemfo panyi ru asante ebo Benedict wodom samu eyeme akosua ajewa kwade boaten menemenia nana kwabna kese samedi Rocky or the nyom etwaso. As the French would say, l'argent n'aime pas le bruit. To wit, money does not like noise. Sika impe dede. Where there's chaos, where there's noise, where there's unrest,